Yɛma mo akwaaba de ba Golden TV GH so. Yɛsɛ sɛ wobɛ subscribe, hyɛ no, like yɛ fama yɛn. Ɛdi a megye soa ne Enoch Mante, wobɛtumi afrɛ m for real. Yɛde yɛn ani akyi mu Hearts of Oak fo akakye a ɛna ɔmotumi de ayɔnkofa akansie baako tumi hyɛɛ so. Na game no kure na Hearts of Oak tumi ahyɛ ɛka no ɛnan a Lazio Sport tumi te ɛka no mu baako. Na before that na ɔmo abɔ games no biara deda. Wei ka ho a, wei na ɛyɛ match mmiɛnsa a ɛtɔ so a wɔde boaboa wɔn de ma 2023-24 season a yɛba abɛhyɛ aseɛ no. Na first game a wɔbɔ no, wɔtumi hyɛ ɛka no mmienu a Miracles Land ɛte ɛka no mu baako. Second game no, wɔtumi hyɛ ɛka no 11 ɛma Miracles Land ɛte ɛka no mu nso baako. Na ɛnɛ deɛ wɔtumi hyɛ ɛka no ɛnan a Lazio Sport ɛte ɛka no mu baako. Na that means sɛ games na wɔbɔ no nyinaa no, first and second, third game no nyinaa no, Hearts of Oak ɛconcede yɛ. Na wei na bɛyɛ first game ɛde ma wɔn new head coach Martin Koopman ɛtumi agyina touchline, wɔtumi ahwɛ sɛ biribiara bɛtumi akɔ yie de ama Hearts of Oak ama ɛnɛ Hearts of Oak tumi nya nkonimdie. Wɔtumi hyɛ ɛka no nan a Lazio Sport ɛtumi te ɛka no mu baako. Na aberante a ɔtumi to ntena wei anaasɛ nkurɔfoɔ mu to ntena de ma Hearts of Oak fo no, Kashala Wanet, ɔyɛ new signings no bi, ɛna ɛnɛ ɔtumi gyina ne nan mu tumi bɔ hat-trick de ma Hearts of Oak. First half ɔtumi to atena edi kan. Na ɛfiri first half no baeɛ na second half ɔtumi bɛto second goal ɛtumi ma Hearts of Oak. Ɛna Lazio Sport ɛtumi bɛte ɛka no mu baako na ɛkɔyɛ 2-1. Na nkyɛn bi na ɔsan de third goal no ka de ma Hearts of Oak. Na yɛba abɛpɔn no, ɛna former striker ɛde ma Asekem Martin Kakari, ɔno ɔtumi de fourth goal no ɛtoa so de ma Hearts of Oak. Nti ɛnɛ nsɛm a ɛtumi kɔ so wɔ Hearts of Oak akakye nso no, wɔtumi tena hɔ ɛtumi ɛhyɛ ɛka no mmaako mmaako ɛnan a Lazio Sport tumi te ɛka no mu baako. Na wɔn a meka wɔ sɛ ha yɛ Golden TV GH, wobɛ subscribe, hyɛ na like fama yɛn. Yɛbɛkɔ so bia, update bi a ɛbɛkɔ so bia ha yi a na yɛde ba abɛso mo. Na sɛ ɛdi a megye soa ne Enoch Mante, wobɛtumi afrɛ me for real.